Yo, me da wase bebre. Am say ubi sam say me de sen ne manya sa kwanja yi. Ya san ye wo haw. Ye wo haw kese pa wo. Didi kan ye kwan. Ye kwan. If say so hwe sunwan ne ne potam nkura hodo twa ho yire nyina fa say koko. Bode banchinu ya ne pa de disiru pa ya san ne potam. Na de free backese. Sir na especially now no ye nso efum to be mi no no o fa kwan so na nye yi ka ne kwa ni mutimi dan ko hwe na chi hey I think 2014 contractor bi ba so try be kakra de nema be gugu kwan so aya nte ne nkan biem kosi 2023 na different contractor so ba road no so onso be ya started brains no fele kwan kakra nso atia be dama adwuma ye ni nyina beka nne no ni nyina nso asai ya nso tom yuru na anu na chese tan kra e kra hu ba bi entwa nti ye kwan asem de ya san ye nkon kan kra your problem kese pa wo ye kwan nti na ne udi kan ka akwan no nti akwan no aye efiri sunya ekọ ya san de na enye anase efiri ya san ekọ ni nkura anase ya mode saa enfudie bai no na enye no yo oma ye kwani fi wonfia be kan ya san now sisi ya ne free to say o be kwa ntwikro ma junction na o mane o be kwa ntwikro no de man kwa ya san no e free junction so akosi ya san e ho de e hyenkran kwa nya ji se nso to na okuta ka na nema o mu de na wajai ko o de ọkụ ọba o na chese sese ujako na o ma biribi etwam na kwan so ho ansa na wafa so nti ye wa how bebre ye wa how bebre na wadaroma uyi akwan no efiri ho a mo ya asabia ye mo health center na health facility bia na chip company na clinic bedase ba ya ra sesema ende nyame adom methodist for wo clinic bi ho maye ya ombo mo de bebre nyame adom se fi twa mu kra no omo timi ebo mo de anya doctor maye kan nanka nurses na ne manage kakran kra ba si eri asan yenya doctor ankasa ho a bezi ho bi tu obi na jo na se mpofiri ma utimi so ano se de be ya enko ye kese enje se anya sa ha no de nyame ya adom a ye kakra maye enje se anya methodist for daruma na omo bie clinic na aban kasa de omie clinic na se chip compound bia ho ye nya aban mu afa apomdin de aban ma mu kra mo na ensuo nsem te sen yeah ne o how bebre ne o how kesipa na sen na nyame adom am se ye MP Seydou Mubarak obey ya adom no bre ba ko na nyame adom a ye ne NGO bi so na mo therefore so ene nana sei eso adaroma ombe mai ba ko ka nti se ba kwa ne o hodada na kan nanke obienu e mani nyina timi se ebo mu ba ko timi sei na house but afi twam ye si mu ye afi si mu yam se general mu ya sai da ko hona NGO bi so ba ya adom e de ba kwa ba kan nti ama nso how no akofom kakra e chen kan no na ampidie no obeye no wo ya asan kronum anase ya asan krodu anim nyina because ya asan kro no anya kroketo a ona o hwe so kro no so nipa dom wom oye no wan oye no kronum nti eno na kro no nyina yusu in fact eno kra ho adwuma na kakakra otu awi a nse yitu wi a ye ne makakra ho ansa na watumi ayusu ti aka ne makakra bi ese so mutimi efisi na ya complete mai na mo de anji wolu ba ya ne de nyame adom ye yusu nti ampidie ne de watu anamobet enya de a aye complete amu yusu enso fi enye 100% na wadaroma wo woni na di nkomo ose da ben e na we ba be wie di amamo o wa say obo say no anu ye ba be complete amai okay nti na se enso nsem ne de eyara na wadaroma enkania wo ho enkania wo ho ni de yini hu how bebre network nso na eye how baako na am say 2025 ombesi
ko kitwa no bi small wine no bi community one no aha abisabe 2023 sa nti enso na enya adwuma nti hwa be kakra be abosome be na nanum nie eno be kwanete eno so daytime so utimi kasa wo so kakra na ekwa anwumre ho a na teko off isu so na beta eno so na teko nti eno so ye how kakra nti senkana na bitima pejam kakra ma ya ade amamo a eno no mate se onabo MP na ebe boa ma omo ye yes okay very well na ayi suku adan a ewo yasan etisen yasan school no enso ye behia mo yo school dan ho na so ye wo maintenance bibre ya sese yitimi eye na nam kamba ya adom so metumanya IT center bi ho ama efise ne abefo kwaso no bi afadi sua de ye nyina so exam ba ko na ye kwasetime ye tworo nti ko ba se ye kwotworo exams ye nyie ntimi twene pepepe efise kwanya omo sunya krum be fa sua de no ye nya ne sa tinko mo boa ma etimi nya computer lab bi ho nso a ke bi twamba ama education sem so akosoro nti na ya san kuro no nyina no enkura ewo enkura na se nyina no wo mo ba school ewo ya san kuro no mu eni ni nkura se nyina no kura se twa ho nyina fa sago besa robiti se gengene nkron to bibiri wo ho atwa ho hye mu nyina ho ano mu nyina na se efri gengene eba ya san kwan wa pa o mo ba nkura no na mfom saa ba nti enya school fufuro bi kura ma no ko ben ti se sago besa na nka mo samo mo so ho aharemo amana ititia because na no me ko gengene on say gengene wo mo school dan bi si ho a ona bo ko so opon ba bi o wanya ne ba bi ko ne siye yes sa school dan si ho fe bet a teacher for enkom ana me nya ne ntie se efri eye ehokora eba ya asen a wo ka no na kwansini be nsem yensa na se nan bia na bebro adaro me beduru how nkra na beduru hokora na tam ko na adisua no kora abusua no nti se first break kora pa hon so na he kora na bra brent 20 nya concert adwene ntimi rest here nti ade a ye kire nyina no ntimi nkonitiri Atinya be na se bisu duru se ye kotwe BC a question ba ko na omu nyina kwa ansa sa enti na chese na mi tie wi na chese because of kwan no kwansini be said 9 anasa de wo ho no sa akora be start school kura e wo gengene na oba ya asan a na chese because of kwan ni ayi suro kura gise be enfie 9 num nsi anasa so no wa start school no correct because so her age ya obeda twa sa kwan no ka bia ni ho erane ho moto bia ni ho erane ho nje se sa kwan no yin kakra se obitima afa fom a free gengene anase amamaja honum ba bia ni nkura twa ho hye na nsana be na ntansa ro banti se de okan akra no mu mia kakra mfie nso ho ba bi anso no so timi asate twa kwan aba school ase de mekan oba bedu kura so na chese akra na bre otibiti ho kra na order bre nti how kese pa ya na namo ene politicians ya MP mumrambi na umrama yemwa na wo ka gingine die da no ameko pa job si akọ Facebook na no ameko eye gingine na ameko hwe school da we se mbeti a midi kan ko ho be se mfie nsia nso nwotwe atwamu nie wo mo si school da no e wo onabo kwasi opon ababi open so me ko ho ma mo de complain e ma me se a teacher for emma ho na no na mekobusa onabo amakomu rechesin then no ya regional minister ema onabo amakomu rechesin ka kire me say na sa school dan na esi ho no o se obedi regional minister anase MC no enin krata bia say yesi say school dan si ho but reality kwa school dan de esi ho enti enin krata m sa na onabo komu rechesin e ka kire me enti sa dan ni si ho but onabo say enin krata m nti afa na me hwehwem from education office na me call ya assign am ko hunu se school down we enchen no on se pipe bi wo ho yes na ya ayi gingine ho na nkasa no before ansa na me be ko ho no na eye wo magya na bia no
ɛmmaa ne mmarima nyinaa kɔ tie fi baako so te fi baako so na madaroma mekɔɔ yɛ a mebɛyɛ story no ɛna ma aberanteɛ bi yɛfrɛ no Mustafa ɔpɛ chairman ɛna ɔsɛ asɛm no ohun no wɔ Facebook no ɛyɛ na werɛho enti ɔno ankasa kɔ okuro no mu ɛkɔ totɔ nneɛma ahodoɔ nyinaa nti sɛ ɔmbɛka kyerɛ wa ɛyɛ madaroma ɛna papa no yɛ asese wɔn anya mmaa ɛne mmarima nyinaa wɔn agya na bia fɛfɛfɛfɛ wɔ hɔ a agya ɛnyɛ nso yɛbɛfa no saa no na yɛka gyengye die yi no ɛna mebusa sɛ ɛneɛ yɛasan mo nso so mogya nan bia no ɛte sɛn nana ɛyɛ asɛm o ɛyɛ similar problem ikuta similar problem individual bi will be na your general one ho ɛno so saa kyɛ sɛ we wɔ so agye sɛ we so twɛn ɛna sɛ nipa minu bu makɔ atransa sɛ deɛ woka na sɛ ba na bema enye nti sɛ we twɛn ma we mu bu ansa nti yɛ wɔ ha nkitikiti bebree a ne nyinaa no yɛbɛhia ho mmoa nana mo jana bia no ɛna sɛ ufiri gyengye ɛba a ɛwɔ benku so a wɔn de nkyɛnse bi agye animu no ɛno yɛ individual bi dia na yɛdeɛ no wɔ nifa so hɔ ba bi ko school no dan hɔ ɛhyɛ ne mu kakra asɛ na asɛ wotwa nkura na ateka mu kura na wanhwɛ yi apagya oti kakra bi obi sɛn so obehu no nana how how bebree na nanti ya politicians ne ba mo nkyɛn a sɛ yɛ to aba MPP ne NDC no wona kuro ne yaw dia enti ya mutumi ka nokora any problems ne kyerɛ wɔ mo nana ye kuchire di ye problems nyina gu nkata so ombagye atum agye ano asiye de nana omoda machi kopa no mrefi enti ye beto aba sɛ de wa onum yi ene de ombeba ona so ne obedi nkomo kama munya wie pe na obi apɛ ba bi atra enti isuban a wa sɛ de yenim no ekoso ba bi a ɛbasa na sɛ 7 preduasa na MPP ne NDC no wɔn de yankuru asefo no edi agrobet vote ne dodo na nso no na ho na efiri ba o yankuru ase ade papa asefo gi utuma kokuro bi akura nketewa bi so so mo ka sɛ MPP a na mo to amana ban hwe onye nipa wakora man to nkwa NDC saa so na timi kokuro ba particular akura bi ase so mo so mbeto ama NDC a na mo to amana so nti man timi firi oba bum nanso so edu sɛ hia mpuntu a na ayɛ boachi bidim meanwhile so nana ade papa bia Ghana gina so ede yeyie no sɛ yɛ cocoa sɛ yɛ timber sɛ yɛ cashew sɛ yɛ gold sɛ yɛ den a mo na mo hwɛ so nyinaa no nana nkura ase na ɛwɔ free ba kura ase na ne nyinaa free ba ɛne sunya nsase nyinaa yɛtwa no plot dise ne nyinaa okɔ yinkura ase ansa na abedua ba nchimpo a odua ba nche tuya ba tubɛhwɛ a yɛne ne nyinaa firi nkurase ya ha nana yɛto aban wieye no apart from say MP ɛbɛhwɛ network yi ma mo na ɔsan so betu nso ma mo no te sɛ deɛ yɛ na wɔn yɛ campaign a yɛ a wɔn hyɛ da ɛba no officially MC ɛne MP ahyɛ da ba ne wo kurowura ɛne wɔhemfo ahyiam te sɛ na wɔn yɛ campaign betie mo nsɛm no no credit side MP aba hɔ baako na mo MC deɛ menene Asia wɔ hɔ menkyɛ ne nka hɔ Honorable Vincent Ntweje yɛbɔ ndi sɛ MC no officially no apart from campaign ta no on share da emma yasan ma wo yasan hene mo dwa no wɔn nhyiae da bi officially nhyiae mate nti ba susu sɛ me so mekɔ no office sɛ ja nsu a mebɔ pono ma wo bɛkɔ akɔbɔ no pono nti me so me plans ne sɛ anim yai no wo bɛkɔ hɔ ebi sɛ so anka wo ha wɔn so hu ha nti me so madwen sɛ me so mekɔ mo na so na ni titiri pa ye kwan no agya yewura John Mama oguso a big push yi eno ya kwan akese na agya akese otimi akese nti ko yinkura se ma eno dey cry a drip machine no ane say yeto fuel dey agum because ya san me na nkurasefo yin metaka se nkurasefo
na daroma onim se kotale ne asphalt enuru no so nti wo de dwidwina kwan no ma no mfa banche ne bode ne niema no emra akwan no akwan no de o se yegu abisi ya se fi asan ba main road me kakra bi na nsuo to ase de kwan tap nti nsuo no se de kan yedwi a ba ku mi no nsuo no to yedwi na nsuo to ba ku mi no pe na erosion no aka no ho we de nka mo ye de ananka mo de ahye mo plan mo yi pa ananka mo de kota kakra gu se de mo yi fi wa mfia beka ya asan amena mo